Mpakyɛw ahe. Taifa. Mpakyɛw ahe. Mm, ɛneɛ na kyerɛ sɛ anibere wom paa. Jane, anibere wom paa. Paa ma. Sɛ wode akwadaa yi. Ma na mbɛduru ha 3 o'clock. Akwadaa dɛkyɛdɛkyɛ yi. Mbɛda station. Ɛbɛda station from Taifa abɛduru ha. Mpakyɛw ahe. Agya wadwo, agya wadwo, nti na mese tena afidie ne ho, tena afidie ne ho. Na asɛm a asɛm wɔ kora deɛ, ne wɔ sɛ megyina hɔ no madi nyɛ me kotodwe na ɛha me a, ka megyina hɔ akɔpem 3:30 yɛwie. Afei no matena ase because sɛdeɛ mebaayɛ Akuya ne an sɛdeɛ yɛsi wi asɛm yi, wi asɛm yi, wi asɛm yi, kyerɛkyerɛ mu yi deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa, Jane. Ada ma. Ɛdeɛ na ato wɔ? Deɛ ato me deɛ, me nko ara na menim. Ɛkyɛ nkura yi. Ɛsɛm ɛne sɛ mehyia bɛrima bi ne yɛfrɛ no Yɛaboadu baataifa deɛ, yaw na obiara anim no, yɛ organizer na obiara anim no. Na mehyia no no, ɔde ɔpɛ sɛm to m'anim sɛ ɔpɛ sɛ yɛnware na yɛmmɔ bra, na mete aseɛ maa no. Nti mete aseɛ maa no na obisa me sɛ ansa na ɔne me bɛtu saa aware anammɔn no, ɔpɛ sɛ ohu deɛ mepɛ ɛne deɛ mempɛ, na me nso mehu ne deɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi mfom obi. Na me so waka ne saa, mate. Nti ɔto maa me sɛ me deɛ yɛ dɛn, na me so o, me deɛ meni problem bia. Me problem ara ne sɛ yɛhyɛ ɔbra no ase na emu ɔden no, mempɛ sɛ ɛbɛdu baabi a ɛbɛyɛ yie no, ɔbɛka sɛ ɔware ɔbaa foforɔ aka me ho anaasɛ ɔbɛtwe mpena ɛwɔ m'akyi. Sɛ mehu saa ade ne deɛ a, ɛnyɛ adeɛ a mɛpere ama no. Na ɔse mate. Nti ɔno nso bɛka kyerɛ me sɛ mehwɛ n'ani. Mehwɛ na mebisa no sɛ ɛdɛn, na ɔse mehwɛ sɛ ɛtɛ esi n'ani so, mepɛ no anaa. Ɛna me so o, sɛ ne deɛ ɛyɛ yɛkɔ ne yɛkɔyɛ operation a ɛbɛkɔ, nti ɛno nsi awareɛ ho ɛkwan, nti mepɛ. Ɛna ɔsan de to m'anim biom sɛ ɔyare asthma na mepɛ anaa. Na me so ɛne deɛ ɔka ne deɛ, biribi ni hɔnom a esi awareɛ kwan, nti no mmɛgye atum. Sɛ na ɔsan ka kyerɛ me sɛ third one, asɔre a ɔkɔ no, ɔyɛ me ho adeɛ a ɔde me bɛkɔ, because ɔnyɛ me ho adeɛ deɛ, asɔre no mmerɛ tia, nti ɔyɛ me ho adeɛ a ɔde me bɛkɔ. Na me so o, ɛno nso menni problem ɛwɔ ho na megye tum no. Yɛtena ase, nti yɛtena ase no, na ɔni adwuma na me nso menni adwuma. Nti ɛwɔ mu ara na ɔkɔnya mate ɛdi yɛ, na me nso metɔn pure water. Ɛna yɛsie sika nkakra nkakra saa, yɛsie sika nkakra nkakra saa na yɛnya sika kakra. Nti ne master na mapa bi wɔ Taifa hɔ nom, ɔyɛ organizer, na ɔde to n'anim sɛ, "Yaw, dabi abɛtenatena anim ha a wonyɛ adwuma nyɛ, dabi wɔ kaa ne mɛfa na adɛn na adwuma no a meyɛ no woma w'ani nkɔ ho na wonsua, na daakye bi a wobɛnya de abɔ wo bra?" Nkora ne master nka ne papa no ka na ɔmfa ne ti ɛngye, ɔso yɛ fi adwuma. Nti akyire no na ɔsan batabata papa no ho ara na obɛhu adwuma no. Nti obɛhu yɛ no, ogyaa mate no adwuma no ɛyɛ ɛma papa no de adwuma no ɛhyɛ ne nsa. Nti papa no de adwuma no hyɛ ne nsa na mesi o, sɛdeɛ mehu bɛrima yi a ɔde to m'anim sɛ ɔyare asthma ne nneɛma kakra wɔ ne ho yi deɛ, ɛnna ma me nso memmɛn no na mensua adwuma no bi, nkesi sɛ ɔyɛ adwuma no ɔbrɛ a matumi aboa no. Nti wo nso sua adwuma no Nti bi? Mpaatwɔ, me nso mesua Ɛyɛ adwuma no bi. organizer adwuma no? Mepaatwɔ an ba mansua wɔ ne master, mesua wɔ me kun no a maware na ɔyɛ na mesua wɔ ne nkyɛn. Nti mefa so yɛsua adwuma no bi. Nti yɛyɛɛyɛ ara na yɛbɛnya sika na yɛtɔ organizer machine. Nti na aka asase a yɛde bɛsi so. Nti ne bra panin deɛ, na wabɛtena Taifa dedaada ansa na ketewa no a maware no no ɛreba. Nti ɔyɛ no so ne bra bɛtena Taifa akyɛ, nti onim area mu. Nti no ɔde bɛto n'anim so ɔbɛnya baabi de machine no ama yɛasi ayɛ adwuma a, na mesi yom ate. Nti ne bra no kɔpɛ baabi ɛna onyaa, ɛna ne bra sɛ nipa no a ɔnim no no sɛ ɔno anya adwuma no antoa so bɛyɛ 3 days, 4 days na ɔgya ne ma ne nua ketewa no a, nipa no bɛpam no. Nti ɔma no nkɔyɛ adwuma kakra wɔ hɔ na n'ani nka hɔnom, na afei deɛ ɔno abɛhande. Nti ne bra no kɔ a, na ɔmfa sika ɛma ebi wɔ hɔnom a 5 cedi, 6 cedi, ɔsɛ sɛ adwuma ɛma. Nti na me nso m'adwene yɛ me na meka kyerɛ me ko sɛ ne saa deɛ a, dako wɔ hɔ a ɔnkɔtena hɔ sɛ asɛ adamfoɔ na ɔntena ne nkyɛn na ɔmfa n'ani hwɛ sɛ adwuma aba anaasɛ adwuma ɛmma. Nti da a me kun ba, ɔde 60 Ghana na ɛbaeɛ. Ne next day bio na ɔde 50 Ghana ba. Na me sɛ, "Ah, ɛna wobra sɛ adwuma ɛmma yi?" Na ɔsɛ ah, ɔbɛyɛ ne dɛn? Nti adidi mu ara na ne bra no sɛ ɔkɔ ɔkɔ na ɔte baabi na ɔbaeɛ. Nti ɔkɔ baabi a ofiri no a ɔbaeɛ na me kun sɛ ne saa deɛ, ɔba akɔyɛ adwuma no ɛwɔ hɔ. Na me si o. Nti kakra kakra na yɛn nso yɛsan sie yɛn no na obi yɛ credit mobile MTN ne Tigo ne wei ne bi maa me sɛ me nso mentɔn. Nti na me nso metɔn, ɛna ɔno nso yɛ organizer no ɛwɔ soro hɔ. Nti mehwɛeɛ no, meyɛ adwuma no a, na makɔ hɔ akɔhwɛ sɛ ebi a adwuma egu no so a na maboa no. Mekɔ a na makɔyɛ sɛ adwuma gu ne so a na maboa no. Nti meboaa no saa na agya yɛde kɔɔ yɛn anim ara na yɛsan nyaa sika nkakra nkakra. Nti fie no a na yɛte mu no, efie no a na yɛte mu no, ɛnam n'adamfo bi so na ɔkɔpie fie hɔ. Nti papa no ka kyerɛɛ no sɛ wato ɛɛ wall bi nti ɔmmɔ plywood nsi so na ɔntena mu. Nti kiosk no mu na na yɛte ba na ɛhyɛ na nyɛ na wato aseɛ wall nti ne yɛte mu kakra nkakra nkakra saa. Ɛma papa no koraa na ɔma mehoro main gate. Ɛpon a yɛ kaa ɛba a wobɛbie no. Papa no sɛ menhoro nti bɛrima no bɛba na megyina ho na mehoro na ne werɛ aho sɛ ah na main gate deɛ yɛhoro ne sɛn na mese ah mɛyɛ ne dɛn wopɛ ne yie a wobrɛ nti mɛhoro. Asɔrefoɔ koraa tumi bɛyɛ asɔre wɔ anim hɔ no na wɔatu pure water rɔba agu hɔ paa metumi sesa bɛgu me dan mu sɛ mankɔ baabi a me na mewɔ fie nti me na ɛsɛ mehwɛ na efie hɔ ɛyɛ yi na masesa na makɔto agu. Ne nyinaa mampa aba wɔ bɛrima no ho. Medi n'akyi ne ne baa agogo bɛdii one week bɛyɛɛ operation n'ani no one week yɛkɔ wɔn ka kyerɛɛ sɛ mo Agogo, ɛyɛ agogo Kumasi mpakyɛw Agogo. Kumasi agogo nti yɛkɔ na wɔn ka kyerɛɛ sɛ ma wɔnyɛ adwuma 3 months nti sɛ n'ani no bɛtumi akyea nti ɔmfa ntra faako sɛ ɛbɛyɛ ani no bɛ straight na mso yɛ nti yɛkɔ ne yɛhu sika nyinaa asa nti ɔka kyerɛ me sɛ ne bra wɔ Agogo ɛɛ ɛɛ ne bra wɔ Bunso Junction nti yɛduru a woduru Bunso Junction a ɔmo yɛ nwuramunam twɔ ba kɛseɛ paa wɔ saa kwan ne so hɔ nom nti yɛduru a obɛsi na wabɛ sɛ ne bra bɛnya kakra ama yɛn a na mesi yɛ mate nti yɛkɔ ano ɔse ne nuanom de ɔnhyɛ da ngye ɔmu ndi nti ɔfrɛ no ansa na yɛbɛsi a yɛsi na mesi yo nti ɔfrɛ ne pɛ na ne bra ne so o ɔni hɔ ɔkɔ bɛgorɔ nti yɛnkɔ Nkran na ɔbɛba na mesi yo yɛkɔɛ ɔbɛba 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 ɔba wama bɛma nso ɛsɛ ma ɔnyɛ adwuma 3 months nti na ɛsɛ mea mefɔɔ so na mehwɛ fie nkakra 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 nti mefɔɔ so yɛ ahwɛ fie nkakra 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 hwɛ fie nkakra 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 nti nyaa 2 months no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wahu sɛ mebrɛ dodo nti no obɛdi mate na waboa me na mesi yoo mate nti ɔno nso di mate ɛboa me ɛboa me ana yɛde bɛyɛ organizer no nti baabi a ne yɛwɔ na yɛhan dan no papa no tu yɛn ɛ amantora na ɔde ma yɛn ne yɛhwɛ a na ne boɔ ɛyɛ den ne yɛsɛ a wobɛdan dan wei mu ete Ghana na bɛhan dan ete Ghana deɛ ne yɛbɛ akɔ han dan nti yɛbɛtu ɛna papa no sɛ ne saa deɛ a yɛntu nti baabi a na metɔn credit no na mewɔ hɔ na mekɔ Sunday asɔre na me kunu kyerɛ me sɛ ɔno kɔ Saturday asɔre nti sɛ ɔware me deɛ a ɔde bɛfiri Sunday no akɔ Saturday because ɔmo mmla no sɛ ɔno ɔba akɔtena na anyɛ ne ho adeɛ ebɛtwa odin afiri asafo nim ɔno nso asafo asɔre no no ɛda n'akoma so nti no ɛnna yɛnkɔ Sunday no na ɔyɛ me ho adeɛ wie a na ɔde me kɔ Saturday na mete ase nti ne yɛkɔ Sunday Sunday no ɛyɛ wo deɛ no bi ɛyɛ me deɛ no bi ɛno koraa ɛnam ne master no so na maa yɛhu saa asɔre no a yɛkɔɔyɛ nti yɛkɔɔyɛ no ɛna ne master no ad ɛɛ sɔfo ano wɔ hɔ no baabi a na metɔn credit no ɛnam sɔfo no so na menyaa hɔ nom tɔn credit na ɔhan store no nti na metɔn credit no ɛwɔ hɔ nti ekodu baabi ne baabi a ɛhan ɛyi papa no metɔn credit no sɔfo no anim hɔ no na maame no tɔn bi fie wura no yere no bɛtɔn bi ohun sɛ na credit no move nti ɔno nso bɛtɔn bi nti edu baabi na ɔka kyerɛ me sɛ mintu efiewura ne yere no mintu mfiri hɔ nom nti saa deɛ a ɔnte ase nti ɔfrɛ papa no a sɔfo no a ɔde hɔ no maa metɔn credit sɛ so wantumi a ɔbɛgye ne store ɛna papa no sɛ agya ɔntumi ma n'adwuma nso ɛmɔ no ɛna papa no ɛpam me nti mbɛtena efie Oh. nti mewɔ hɔ nom a na makɔ organizer na ɛsoro na makɔ boa no kakra nkakra nkakra nti bla baako bi wɔ ne yɛfrɛ no bla ɔsɛe ɔbaa no ma suma no a yɛdi no ɔsɛ maame adɛn na mesi o baabi a metɔn credit no maame no atu me ɔsɛ ɔma me ntɔn adeɛ ɛwɔ hɔ bio na ɔsɛ o ɛna m'anim ha nom da hɔ maame no ɔwɔ aburokyerɛ mu na mehwɛ ha nti no sɛ credit nkɔ na wobɛtɔn deɛ a fa bɛsi ha na ɛtɔn na mesi yo na mede kɔsi hɔ na metɔn ne nkakra nkakra nti ɛhɔ nom a na obi sɛ ɔde tiles ɛbrɛ me kun ama no atɔn na me kun sɛ ɔni sika a ɔde bɛtɔ because afei ne yɛahyɛ abrabɔ no aso na ɔso ɔde bɛma yɛ ɛtɔn wie a na yɛde sika no aba nti ɔde baayɛ no ɛna yɛde bɛgu baabi a na yɛteɛ no nti meyɛ ɛna meka kyerɛ me kun sɛ ɛna ɔmo yɛhyehyɛ bi wɔ baabi a metɔn credit no ɛnyɛ ɔne yɛsɛ mɛn mɛtɔn biribiara wɔ hɔ yi nti ɔmo yɛ hyehyɛ ɛna meka kyerɛ sɛ sɛ dɔm yɛn nkɔhu papa no sɛ ɔbɛpene ama yɛahyehyɛ saa de na ɛna yɛkɔhu brɛ sɛ na ɔso sɛ yɛ tiles nkwa na yɛbɛhyehyɛ na ɛnyɛ bɔgnaza na yɛbɛyɛ wɔ hɔ deɛ a ɔbɛpene ɛna ɔsi yo wate nti na yɛhyehyɛ tiles anɔpɔ ɔkɔ ne soro na wahyehyɛ ama me na me nso mete ho anim ɔbaa ne yɛn nyinaa paaki ne yɛde wɔya ahyehyɛ hyehyɛ ne nyinaa mu ne yɛatum sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi ɛnwia bi saa nkakra nkakra nti efie wura ne kaa si yɛ ntu no ɛna me san kɔtena hɔ na ne ma yɛ din nti efie ni ni a baabi a ne yɛtɔn tiles ni ni a land baako nso wɔ se a ɔno nso asi ne fie na sister ne tɔn fos ɛfrɛ no maa adwoa. Na Maame Adwoa frɛ me na ɔse, ah, Afia, dabi abɛtena ha a na woayɛ sei, dɛn na ɛha wo? Na mese, o, baabi a yɛte no, yɛse mentu, nti menni baabi a meekɔ. Ɛna ɔse, o, ɛdan baako wɔ wɔn ha, na nnipa no retu, nti yɛwɔ sika deɛ a, yɛmmɛrɛnte. Na mese, yo, waka a, mate. Na ɔse, yɛba a, yɛmfa nkɔsi sɔfo no ara na ɔmaa me baabi tɔn credit no, mfa nkɔsi ne so, na ɔno na ɔne papa no yɛ free. Nti mede kɔsi ne so a, me nsa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛka. Na mese, yo. Nti mekɔɔ na mekɔbɔɔ sɔfo Kwasi amane ma me kunu bɔkɔbɔ tata no ɔnhyɛɛ me ka wayɛ na yɛ mpena no. Nti ɔkɔbɔɔ no amane ɔse o, sɛ ɔyɛ ɔno nko ara deɛ ɔbɛdi n'anim na wabɛgye. Nti me kunu sɛ ɔne ne papa no kɔeɛ no, papa no hu pɛ na ɔse wo aberanteɛ wo mmu adeɛ. Ɛna sɔfo Kwasi sɛ ah, blɛ yi ɔbɛtena Taifa ha so many years no, obia ne ne nya asɛm da, ɔnkoo koraa wɔ hanom da. Nti ebia na nipa no a wonim no no, na ɛnyɛ ɔno a. Na ɔse okay, sɛ waka saa deɛ a, mate. Ɛsiane wo nti no, mede dan no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛma wɔn. Na papa no de dan no maa yɛn. Nti ɛwɔ hɔnom a, na papa no, ɔsomasoma me. Ebi wɔ hɔ a, mekɔdi dwa brɛ no ne adeɛ. Papa no bɛhuu sɛ meyɛ nipa pa, ɛna me kunu nso yɛ nipa pa. Nti ɛhɔ no papa no ka kyerɛɛ sɛ, baabi a ɔno koraa ɔte na ɔgyee yɛn no, ɔde dan no maa yɛn no, efie no, ɛnyɛ ne deɛ, ɛyɛ ne nuabaa dea, na ne nuabaa no wɔ Dɔme. Nti no, ɔbaa bɛka kyerɛɛ no sɛ yɛyɛ nipa pa, na wadi yɛn ho adanseɛ akyerɛ no, na ɔse yoo, waka a, wate. Enti ɔkɛka kyerɛ ne nua baa no nti yɛte kama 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 na amanfoɔ baa na kaa bɛsi hɔ pɔmpe tae ɛdeɛ nso yɛse ma menyɛ nti ɛhɔ no ma meka kyerɛ me kunu sɛ ɛnɛ saa deɛ a baabi a yɛde dan no ama yɛ no ɛyɛ kwan da hɔ kɛseɛ nti wɔn yɛnka kyerɛ papa no sɛ yɛpɛ sɛ yɛmie organizer ɛwɔ hɔ sɛ papa no bɛpere a nti yɛka no papa no sɛ o wei de ɔsrɛ yɛn a sɛ adwuma no deɛ nyɛ adeɛ a ne sister ɛbɛpere nti ɔsrɛ yɛn a yɛntwa so Nti mehwɛɛ pɛ na meka kyerɛɛ me wura sɛ, sɛ saa deɛ ɛneɛ ɔmo yɛntɔ organizer machine bi na yɛmfa nkɔsi dan mu na mentɔ ahoma tenten na memfa mpɔmpe. Nti mepɔmpe wie a na mede akɔhyɛ ɛdan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a papa no ɔnhu. Sɛ ɛbɛyɛ a papa no nhunu nti, ɛɛm, mekae wo baabi a yɛde asie na yɛba a yɛaba abɛtoa so. Kɔhwɛ baabi ma me na menkɔ ne me nua barima firi Power Specialist nkɔdi nkɔmmɔ mmra. Bɛmɛ na ma memma wakɔ aba nkɔmmɔ wɔ Power Specialist no Na yɛne yɛn nuabaa na ɛredi nkɔmmɔ. Yɛn nuabaa Jane na na yɛne no redi nkɔmmɔ. Na yɛnkɔ na yɛne Janet Boadu nkɔtoa yɛn nkɔmmɔtwetwe no so. Jane, Okay. Enti na yɛaduru baabi a papa no. Ahoma no de pɔmpe no. Yɛyɛɛ saa na Awurade, obi kaa n'asɛm sɛ, wobɛyɛ bɔne a, da ko na woto ada hɔ. Nti ɛyɛeɛ ara na papa no huiɛ. Na ɔse, ah, adeɛ a maka akyerɛ mo sɛ mma monyɛ no, ɛna moyɛ. Na mese, o daa, ɛkɔm de me ne wo nana. Adwuma, adwuma no, me kunu kɔ soro hɔnom a, ɛhɔ adwuma nhyɛ da mma. Ɛkɔm deɛ nti no, mede aniberɛ na ɛyɛ nti no, hu me mmɔbɔ na ne wo sista nkasa na ɔmfa ha mma yɛn na yɛntumi nyɛ adwuma. Na ɔse, yoo, maka wato. Ɔne ne sista ba akɛka hwɛ, deɛ ɛbɛsi biara no, ɔba abɛka kyerɛ yɛn. Ɛna mese, yoo. Nti anwummerɛ bi, me ne me kunu hyɛɛ dan mu ara na Papa no bɔɔ pon, ɔbaeɛ pɛ na ɔse o, anigye aba na ne sister sɛ yɛnyɛ adwuma no wɔ hɔ. Ɛna ɛneɛ meka sɛ yɛne annye a na meboa ɛna yɛn ani gyee papapapapapa ɛna me move na me baa ɛhɔ no nti na yɛyɛ borgnizer no na ɔno wɔ soro hɔ ɛna me me yɛɛ ha no nti me me bɛyɛɛ ha no na ɛhɔ nso yɛ main road mu nti no cars no ba me hɔ more ɛna me nso meyɛ ɔbaa m'ahoɔden ɛntumi nti ɛyɛɛ saa no ɔno bɛkaa me ho na mebisa no sɛ soro hɔ ɛna ɔse ɔbɛma ne bra akɔhwɛ hɔ nti ɔyɛɛ na ne bra sɛ ɛhɔ deɛ ɔnkɔ. Ɛna ɔde hɔ maa boy bi, yɛfrɛ no Kofi. Ɔde hɔ maa no sɛ ɛnna boy no mmom nyɛ adwuma no wɔ hɔ na ɔmfa seis mmra. Nti ne ne bra nom bɛkaa yɛn ho wɔ Taifa hɔ a yɛyɛ adwuma no nkakra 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 yɛyɛ adwuma no nkakra. Ɛna agya, yɛnyaa sika kakra na yɛkɔtɔ asase wɔ Nsawam. Ɛna yɛsii aborosan, ɛsoro tere, ɛfam tere. Ba ɛsoro no yɛduu lɛntri. Ba aseɛ no deɛ na yɛaplasta mu de light ayɛ ne nyinaa. Nti mewɔ hɔ no da koro na me kunu ka kyerɛɛ me sɛ o, wanya land bi wɔ Adusan Quarters na yɛtɔn fie no na yɛbɛsi bi wɔ hɔnom a da bi a yɛbɛtumi akɔ adwuma aba. Na meka kyerɛ no sɛ me deɛ Nkran asase deɛ ɛyɛ a na me yam hyehye me because wobɛtɔ no na yɛatɔn ama nnipa foforɔ afei deɛ yɛba akɔtɔ bɛwie na ɛdan no abɔ yɛn asase no nso a abɔ yɛn. Na ɔsɛ ɔno no ɔnim nea ɔreyɛ. Na mese yoo sɛ waka no saa na sɛ ɛbɛyɛ yie deɛ a yɛn nyinaa yɛ yie mu na yɛpɛ. Na ɔse yoo wate. Nti mehu no watɔn asase no 3 billion. Ɛyɛ fie no 3 billion. Na mese yoo. Nti mewɔ hɔnom ara na ɔse asase no wakɔtɔ no wahyɛ aseɛ retwa foundation. Na mese yoo. Nti ampa ɛne deɛ ɔdi nokorɛ. Ɛnna one month 2 weeks ne yɛasi dan no abɔ so awie ayɛ biribiara kama kama kama. Ɛna agya yɛbɛtena yɛ adeɛ mu. Nti ɛmoamoa saa ne ne nuanom ne nuanom ba a na ɔse ne maame ne ne papa firim. Nti no, na meyɛ m'adwene sɛ mɛma anuafoɔ no nyinaa anya ɔdɔ ama wɔn ho na yɛaka abom. Nti me ne anuafoɔ nyinaa yɛ free. Wɔn a me ne wɔn yɛ adwuma, me ne wɔn yɛ adwuma, wɔn a wɔnni ha, me ne wɔn kasa phone so, yɛn nyinaa yɛdi nkɔmmɔ kama kama kama. Nti nansa yi, Buronya yi mu ara yi, ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ mɛkɔ me maame hɔ akɔdi Buronya. Ɛna ɔse, yoo, wate. Nti medaeɛ a mesoo daeɛ na me ne me nua baako anya ntɔkwa a ɔde sekan atwa me. Nti meyɛɛ pɛ na meka kyerɛɛ no sɛ, ah, daeɛ a maso yi deɛ mempɛ nti menyaeɛ a anka Buronya no, nka menkɔ. Ɛna yɛkɔɔ mpaebɔ wɔ baabi na maame no se, oh, wableki nti no mekɔ a biribi nni hɔ a ɛbɛyɛ me. Ɛna mese, yoo, mate. Nti meka kyerɛɛ me kunu sɛ mɛkɔ akɔdi one week. Ɛna ɔse, yoo, mekɔ na meyɛ ready sɛ mɛba a menka nkyerɛ no. Ɔno nso me ne no te no ɔyɛ obi a megya ne hɔ seconds koraa no a ɔnte aseɛ. Saa nna no nyinaa na wahu ɔbaa foforɔ nti na ɔpɛ sɛ menkɔ me maame hɔ na ɔnya kwan nyɛ nea ɔbɛyɛ. Ɔnyɛ ɔbaa foforɔ nti ɔpɛ sɛ menkɔ na ɔnya kwan nyɛ nea ɔbɛyɛ. Tama mɛyɛ ready no na mafrɛ no na meka kyerɛ sɛ mɛba tɛte mɛba on the first because on the first me papa mbɛku aboa na yɛn nyinaa abusua no yɛde bi aka yɛn ano na ɔse yoo meyɛ ready a memfrɛ no na mese yoo na me deɛ mekɔɔyɛ. Me kun yɛ obi a seconds bi ɔpɛ sɛ ɔnte wo nka sɛ wo ho yɛ. Mekɔduiɛ fiti anɔpa kɔsi anwummere na ɔmfrɛɛ me. Na mefrɛ no anwummere na mese ei na da a yɛbaeɛ no koraa no frɛ koraa no ɔmfrɛɛ. Saa time nso asɔre no yɛbɛkɔ crusade wɔ Nsawam. Na ɔse oh ɔmo nkɔ crusade no no na ɔyɛ nnwomtoni nti na ɔmo kɔto nnwom nti ɛno na ho adwene na na ɛwɔ n'adwene nti memfa nkyɛ no. Na mese yoo. Na mese yoo. Ɛhɔ nso yɛkɔ a yɛdi 5 days. Sɛ ohun girl no nti no ɔkɔ crusade no tuu na ɔde aka de ɔne girl no de nam beach ɔmo gye ɔmo ani. Yay! Ɔkɔ crusade mienu. Mienu ɔkɔ too nnwom no ɛna Saturday no a yɛde bɛ break wie no deɛ aka nyinaa yɛ beach a ɔmo de bɛ gye ɔmo ani. Enti tam no nso a na me ne no kɔ asɔre no a ɔto nnwom asma ne ba no sister bi frɛ me na ɔse ah wahu sɛ me kun ɛte so wɔ hɔ na ade na me so o yale bi sei na ɛte na ɛsan so o ɛna ɔbɛboa me ɔde no bɛkɔ baabi na wama yɛ aduro na mesi nti yɛne ne kɔe nti sista no yɛ saa de no a ɛbɛdu baabi a ɛmfa no a obi san kyerɛ baabi foforɔ a me ne me kun kɔeɛ a bɛyɛ 3 months 4 months na yareɛ no ma no na sista no ka kyerɛ me sɛ ɛna ɔno nso wɔ program no bi ɛno deɛ ne nyɛ asthma ɛyɛ yare foforɔ nti sɛ me kun akɔ na sɛ ne ho atumi ayɛ den deɛ ɔbɛma me kun de no akɔ hɔ na ɔno nso akɔpɛ aduro na mso waboa yɛ pɛn nti adɛn nti na me kun nso hia mmoa mɛtumi aka kyerɛ sɛ mema me kun mmoa nti mɛma ɔne no ayɛ dɛn akɔ. Nti meyɛɛ pɛ na me kunu ka kyerɛɛ me sɛ ɔne sista no kɔ, ɛka no nyinaa ba bɛgu ne so. Nti me ne me a meyɛ ɔbaa no deɛ me ne sista no nkɔ. Me ne sista no nkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi ni a me deɛ ɔntumi nyɛ dɛn ɛmmusa me na me so yom ate. Na meka kyerɛ no sɛ mpatwan saa deɛ ɛne ɔnka nkyerɛ sista no sɛ ɔmmra ntɛm because meyɛ ɔwareni mɛba bɛnoa aduane nso ama me mma. adi. Nti ɔmmra ntɛm because baabi a yɛbɛakɔgye aduro no ɛhɔ ɛwɔ a na ɔse yoo. Mehwɛ n'anim a sister no bɛduru bɛyɛ 2 o'clock. Nti na me respect sɛ me kunu bɛka kyerɛ no sɛ oh adeɛ asa nti ɔkyena ɔnkɔ adeɛ kye a na waba anɔpa na me ne no ayɛ dɛn akɔ. Asɛm a me kunu bɛka kyerɛ me sɛ oh sister no aba deɛ na mehwɛ so noa aduane no ɔne sister no bɛkɔ akɔgye aduro no aba. Nti m'adwene mu yɛɛ me naa. Nti na sɛ ɔne sister no nkɔmmɔdie mu anammɔntuo no na menhyɛ da nte aseɛ but ne yɛn nyinaa nso saa wɔ asafo no mu. Nti asɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ, saa na na m'adwen yɛ me. Enti mekɔɔ, ɔkɔɔ crusade no a ɔbaeɛ no, na me, ɔbɛfaa me tɛte, on the first na mebaeɛ no. Mebaeɛ no, ɔno ara na ɛbɛfaa me. Na ɛdɛm hɔ, yɛkrini hɔ. Ɛna mese, ah, da, na ɛdan yi deɛ asɛ deɛ wasiesie ha yi, adɛn? Na ɔse, ah, adɛn sɛ? Ɛna mese, sɛ menhuu saa ade wei bi da. Adɛn, wode ɔbaa aba ha anaa? Ɛna ɔse, ah, Ada ɔpɛ sɛ odi m'atɛm anaa? Na mɛfa ɔbaa, manyɛ ɔbɛ hotan amfa no ankɔ sɛ ɛdan a me ne wo asi abrɛ no na mede ɔbaa reba mu. Ɛdan a ɔne wo asi abrɛ, saa na ɔkaeɛ? Mepakyɛ ae, ɛna ɔde ɔbaa reba mu na ɛnte saa? Na mese yoo, waka saa a, mate. Nti ɔdaeɛ na mefaa ne phone ɛna mekɔɔ phone no so, nti mekɔ na sister no a ɔne no kɔgyee aduro no, ɔne no kasa 12, 1, 2 ne ade. Nti ɔsɔre na mese ah, Na da, sister yi deɛ, anadwo tu ne wei a ɔne no kasa deɛ, dɛn ade na ɛwɔ ɔne ne ntam? Na ɔse obibi nni ɔne ne ntam. Na mese yoo. Adeɛ kye na mesan bɔɔ hɔ bio. Nti anadwo no, ɛna ɔbu nkotodwe wɔ m'anim na ɔse oh, ɔbaa mɛka nokorɛ. Na mese nokorɛ bɛn? Na ɔse oh, sister no de ne ho hyehyɛ hyehyɛ no, na ɔno deɛ ɔmpɛ sɛ ɔne sister no bɛyɛ biribi. Nti ɔkaeɛ no, na saa time nso mafa afuro. Saa time no nso a ɔreka no, me ne me ne no woo tuu no, meyɛ m'adwene sɛ n'ahoɔden wɔ fam wɔ adwumayɛ mu no, nna me nso meyɛ ɔbaa no nti, ɛnna etuu no nka yɛanwo bio. Na nka Ɔwɔ bi dada na wo nso wɔ bi daabi, dada. me ne no awo tuu. Ba wo na wonni bi. Me mewɔ ba baako, Ɛna ba ɔno ɔno nso ɔnni ɛ? me nkyɛn, ɔno deɛ na ɔwɔ ne Na baabi. bɛrima no nso ɛ? Bakyerɛ se, Bɛrima ɔno no deɛ ɔnni nso ba, ɔnni ɔnwo bi da. koraa. Mm. Nti me ne no wɔ mmaa mmienu, nti mema dwen sɛ, sɛ yɛbɛwo bebree na yɛntumi nhwɛ wɔn deɛ, etuu no. Yɛmfa ahoɔden a aka no nyɛ adwuma na yɛmfa mpagya nkwadaa no. Na ɔte aseɛ. Nti ɛduru baabi no, na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔnya ba barima baako nka ho. Na wasua book bi, nti no ɔnim date a mɛtumi anya ba barima. Ɛna mese yoo, ɛneɛ saa deɛ a mate aseɛ. Mɛtumi awo ba barima. Mɛtumi awo barima. Na mese yoo. Nti da no soeɛ na menyaa m'ayi na meka kyerɛ no sɛ o, aba. Ama atwa nti date bɛn na ɔkyerɛ me nti date no nhyɛ so na yɛde bɔɔ so nti bosome na ɛbɛyɛ ɛbɛwura December no mu a mehu sɛ me bo starte ɛfono me na meka kyerɛ no ɔse ah sɛ meka kyerɛ wo sɛ yɛbɛwo ba bɛɛma nti me mekɔɔ Buronya no mu nyinaa na nyinsɛn no afe na na anya one month me mekɔɔ Buronya no mu na afe na na anya one month saa mekɔ na na anya one month saa time nso na na ɔno nso ɔtwe mpena Ɛwɔ me ho pɛɛ, baabi a metɔn adeɛ, me ho pɛɛ, na me nso mennim. Nti ɔkaa sɛ sista no de ne ho hyehyɛ no no, ɛna mefaa phone, ɛna me sɛndee voice mail maa sista no sɛ, mo deɛ mohu sɛ bɛɛma ne ne yere abrɛ, na wɔn anya biribi kakra, na yɛde wɔn ba asɔre a, na moahyɛ da de mo ho hyehyɛ hyehyɛ no, na moregye no afiri me nsam no deɛ, sɛdeɛ masi fa abrɛ me kun ho no, ɔpa ko tɛm ti deɛ mɛbɔ odua ku, because me kun no, mabrɛ ne ho paa. Nti me kun yɛɛ pɛ na ɔgyee phone no, ɛna ɔsɛ adɛn nti ɛna mede ɔno ne phone atɛse saa message no ama girl no. Ɛnso ɔde ne ho hyehyɛ ɔno nso ɔde ne ho hyehyɛ no. Nti ɛhye sister no nso reading message no na ɛhye no because na asɛm no nte saa ɛna me kunu de too ne so nti ɔno nso de me kɔɔ council nti ɔde me kɔɔ council na ɔmo frɛ me ɛna ɔno nso kyerɛkyerɛ ne di na me kyerɛkyerɛ mu na me di na sɔfo sɛ o sɛdeɛ ɛkyerɛ mu no deɛ ɔno koraa no a kɔ ɔbɛdwen sɛ ɔne ne wɔ biribi ɛyɛ because sɛdeɛ ɔmo bɛyɛ too close no ɔbɛdwen saa nti yɛmfa yɛ bɔne bɔne nkyɛ yɛn ho nti ɛhɔ na mebu nkotodwe wɔ sister no anim na meka kyerɛ no sɛ ɔyɛ nyinsɛn a menyem no ɛho abufuo ne ade na ɛbɛ ɛbaa saa nti no biribi a mayɛ biara no mesrɛ no ɔmfa nkyɛ me next time sɛ makasa a wate na ɔde kyɛ no deɛ ɛtɔɔ mɔɔto no yɛn nyinaa yɛnom yɛ na yɛhyirahyira so ne yɛ deɛ na wokunu wɔ hɔ bi mpatwo na ɔka ho bi nti ɛhɔ nom na me kunu bɛka kyerɛ sɔfoɔ sɛ ane sɛ Me matɔn no abɔnten na sɛ obi atɔ a menka m'ano ntom. Ɛna mese ah matɔn wɔ abɔnten na obi atɔ a menka m'ano ntom wɔ dɛn ho? Ɛna sɛ me bɛka kyerɛ me sɛ ah ne wabɛdi adanseɛ sɛ sɛ me ho ayɛ den megyina so na sɛ obi regye a menka m'ano ntom. Ei! Ɛna mese ah. Ade wokɔdi adanseɛ wɔ asɔre dɛm sɛ wo kunu bɛrima mu ayɛ den? Dɛ mekɔdi adanseɛ sɛ n'ayi no na ɛyɛ ma na mekɔdi adanseɛ sɛ sei deɛ. Deɛ n'ayi bɛn? N'asma no. Asma no ɛkɔ. Ɛkɔ ma sɛ me kunu ho ayɛ den. Sɛ ɔno dwen kɔɔ sɛ mese ne bɛɛma mu ayɛ den. Aah! Na adɛn ɔno no ɔnim sɛ asthma no kɔ? Ose. Wɔnim sɛdeɛ asthma no kɔ? Na ɛnkɔɛ ɛba ɛmma hyewhyew sɛdeɛ ɛba hyewhyew no. Okay. Ahaa. Adɛn na wabɔ adabiridwo? Dabi ɔmmɔ adabiridwo. Wohyia no na ne kɔte awu? Mpakyɛ gyina so ɛnwuiɛ. Nti esi dɛn na ɔno ba bɛka na Nti ɛwɔ sɛ sɛ na ɔretwe ne na ɔsusu sɛ ɛhɔ na na wode. Ɔretwe ne mpira no nti na ɔde m'adwene kɔ hɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya biribi so agyina. Eh, because sɛ wo kunu kura ayi bɛrima mu ayɛ mmerɛ na ebi a eh, ne bɛrima no eh, eh, mu ayɛ aduru ama afei agyina sɛ no yɛmfa nkɔdi adanseɛ nkɔka no asɔre dɛm mu sɛ na me kunu bɛrima mu Ha, nti ɔse me meka sɛ aduro ama mu ayɛ den. Nti ɔkaa saa na mese ɔka kyerɛ sɔfo sɛ sɛ mema kɔtɔn no na obi atɔ a menka ma no ntum. Nti me deɛ mamfii no. Wakɔtɔn no asɔre dɛm na obi atɔ a. Menka ma no ntum. Ɛna me deɛ meka ma no atum nti mebaeɛ ɛwɔ mu ara nkɔmmɔdidie mu ara na ɔse ohia besea 50 million na meka kyerɛ no sɛ da 50 million momo no a meyɛ no sika no sua menya kakra a na wagye menya kakra a na wagye mentumi nkɔ m'anim 50 million deɛ mennya nyɛ dɛn ɛma sɛ me kunu bɛka kyerɛ no sɛ nti sɛ mekɔgye bi wɔ baabi a ɛha wo anaa ɛna mese ah sɛ obi bɛnya besea ama wo Deɛ a, ekyire no yɛ akɔtua. Na ade kɔyɛ dɛn na ɔse ɔkɔtɔ vulcanizer machine. Wahu shop bi wɔ hɔ nti ɔpɛ sɛ nipa no sɛ ɔtɔn ne shop no nyinaa. Nti mekɔhwɛɛ na baabi a ɔkɔyɛ adwuma no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Na mekyerɛ no sɛ ɛhɔ deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Na wokɔ bie soro ara koraa no, wo nuanom no obiara sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔnkɔ. Wɔn nyinaa bɛka yɛn ho wɔ ha. Nti wokɔtɔ hɔnom no a mfasoɔ biara nni hɔ a ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Ɛna ɔnni hɔ nso a tiles no obiara mpɛ sɛ ɔbɛtɔn. Ɔbɛfa phone koraa frɛ no sɛ obi repɛ tie na watɔn. Nti wowɔ adwuma mu hɔ deɛ a, wo a wobɛtumi ayɛ dɛn atɔn. Nti memma wo saa sika no. Na ɔka kyerɛ me sɛ sɛ mema no deɛ a ɔkɔpɛ bi wɔ baabi. Na ɔkɔhyɛɛ mu ara bɛyɛ 1:30 na me kunu frɛ me phone sɛ menyɛ cash out. Meyɛeɛ no na ɛyɛ ɔbaa din, Janet. Nti ɔbaa na mebisa no sɛ, Wo nso wode Janet? Me nso mede Janet. Na girl no de Janet Atta o sɛ Atta ɔyɛ Fantini. Enti ɔbaeɛ na mebisaa no sɛ, Ah, da, na ɔbaa bɛn na ɔnyaa bosea de maa wo yi? Asɛm a me kunu bɛka kyerɛɛ me ara ne sɛ, Mmere pɛ mɛka kyerɛ wo. Na mese, Ah, wo ne wo yere te, woakɔgye bosea wɔ baabi. Mennim nipa ko. Sɛ wokɔwiaeɛ oo, sɛ wokɔfaa no he, woka kyerɛ me sɛ mmere pɛ mu wobɛkyerɛ me. Na sɛ wokɔwia na yɛbɛkye me a, mewɔ ha na yɛde handcuff abɛgu me nsa deɛ, menyɛ dɛn? Mente aseɛ. Nti ɛsɛ sɛ wokyerɛ me baabi ko a wokɔgye sika no. Ɛhɔ na ne bo fuiɛ na ɔtwi faa me so na ɔkɔeɛ. Mankasa. Nti ɛhɔ na mesan kɔbɛn na mesan sɛ na wokɔgyee sika no, mmara bɛn na ne nipa no hyehyɛɛ no? Ɔse o, girl no a ɔkɔgyee sika wɔ ne hɔ no deɛ, girl no sɛ sika no ɔnhia nyɛ hwee. Nti da a ɔno ara bɛnya no na ɔde abrɛ no. Na mese yoo, waka a mate. Nti yɛpɔn adwuma a yɛkɔ fie anadwo bɛyɛ 8 na phone no bɛre. Ɛbɛre na ɔpeke na ɔse me drive, meduru fie a mɛfrɛ wo. Nti ɛhɔ na mebisa no sɛ ɛyɛ hwan a na ɔse girl no a ɔkɔgyee besia wɔ ne nkyɛn no a. Ɛna mese ah, na anadwo 8 o'clock deɛ ɔɔfrɛ wo ayɛ dɛn, ɔɔdan wo ka, ne sika na ɔɔgye. Ɛna ɔse daabi na ne sika no ɔse ɔnya nyee. Ɛna mese na ɔse ɔnya nye na ɔɔfrɛ wo no, contact bɛn na ɛwɔ ne ntam sɛ sɛ ɔbɛɛma a wawale by this time ɔfrɛ wo. Ɛna no nso ne bo fuiɛ na ɔtwaa so. Agya, yɛdidididi mu ara na ma that time nso mabɔ n'abusuafoɔ amaneɛ sɛ wakɔgye sika wɔ baabi ama ntɔkwa ntɔkwa wɔ mu a nti wɔn baa na wɔn abɛtu yɛ fo a na wɔn kɔ na ntɔkwa no asan akanyan ne ho wɔn baa na wɔn abɛtu yɛ fo a na wɔn kɔ na ntɔkwa no akanyan ne ho nti wɔ hɔnom Sunday bi na ɔso ɔkɔ Taifa kɔtɔ aduane na me ba no deɛ ɔdi n'akyi no ɔde ne too me yɛfrɛ no afie sei maa nti ɔde ne too me nti ɔkɔ na ɔse ɔmɛsi na ɔne ne nyɛ dɛ ɛnkɔ nti akwadaa no ba na ɔse maa Da a me atɔ aduane akɔma ɔbaa bi wɔ fie. Ban so ayɛ kɔkɔsani. Ɛna me se ah aduane wɔ fie ɔbaa bɛn? Ɛna ɔse me deɛ menim o. Nti ɔno na me frɛ me kunu na me se ah da na ɔbaa bɛn na wotɔ aduane a wode kɔma no? Ɔse o me drive no na sister bi hyia me kwan ho. Na ɔse o mekɔtɔ dɛn na me se mekɔtɔ aduane na ɔse o me ba atɔ bi brɛ me na me se yoo mate. Nti ɔkɔ na Onim sister no wɔ baabi a. Ɔse onim no baabi a nti ɔkɔ ba na ansa na si me tiri na me san frɛ me ba na me se bra wokɔ no da ade na papa yɛ ɔkaa mu. a wɔkɔtɔ aduane maa nnipa na ɔse ɔyɛ kɔ da frɛ ɔbaa bi wɔ phone so sɛ ɔkɔtɔ aduane na ɔntɔ bi mbrɛ no anaa nti ɛhɔ na mesan frɛ me kunu na mese adɛn na sɛ wastarte ɛretwa ntorɔ wonte saa na sɛ ntorɔ no a wastarte twa no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa wo ɛna ɔse ah ɔbaa no a megye sika wɔ ne nkyɛn na na meka wo bo bɛfu nti ɛnyɛ adeɛ a mepɛ sɛ wo bo fu nti manka manka na mese ei ɔbaa yi a wasan tɔ aduane asan de akɔma no ɛɛ sɛ wama me 30 million na metɔ aduane kɔma no a bɔne bɛn na ɛwɔ mu. Ɛneɛ sɛdeɛ ɛbɛduru tam a wɔbɛtua sika no wɔatua no dɔboro. Nti mankasa. Because aduane no a wɔbɛtɔ no wɔbɛtɔ no bɛtɔ no ɛbɛduru sɛ bosome mmiɛnsa na kyerɛ sɛ aduane no koraa no wɔatɔ aduane thousand. Nti mankasa next bio na ɔtra me sɛ ɔkɔ nsɛm aba na mesi yo ɔba na ɔtɔ trophy mmienu brodo mmienu sɛ ɔwale mmienu nti ɔba na ɔbɛyi baako too me hɔnom ɔtam maa me daeɛ na ɔtuu kaa kɔɔ Taifa na ɔde gɛɛ ne deɛ kɔmaa no. Enti taxi driver no a ɔfa maame no nneɛma, maame no ɛ girl no a baabi a ɔyɛ adwuma no, maame no yɛ wɔ akyi, yɛfrɛ no Amelia, ɔne nkwadaa bɛyɛ four na ɛyɛ adwuma, girl no ka ho bɛyɛ five na wɔyɛ adwuma. Enti no, papa no, taxi driver no baeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ, maame, me deɛ mehu ɔbaa a ɔne ne kun brɛ efi wɔn ahyɛaseɛ na afei bɛrima no nya sika na ɔkyerɛ, ɔpɛ sɛ ɔnkyerɛ ɔbaa no sɛ wagyi me a, na ɛyɛ me ya. Na ma w'ani nkɔ wo kun ho, na baabi a mehu wo kun no, m'ani ɛngye. Obi gye. Na mese saa. Nti ɔno de wammɔ ɔbaako din, wanka hwee, asɛm a ɔka ne ara na ɔkɔeɛ. Nti ɛhɔ na mefrɛɛ na mese, Da, obi abɛka kyerɛ me sɛ ɔhuu kwan bɔne bi so na n'ani ngye nti da ɛte saa a, twe wo ho yɛ dɛn firi ho. Asɛm a me kunu bɛka kyerɛ me ara sɛ mahu nipa ko, ɛyɛ taxi driver na ɔpɛɛ girl no a girl no ampene no nti na ɔrebɛsɛe me no. Ɛna mese saa a, ɛneɛ girl bɛn a? Ɛna ɔse girl no deɛ ɔmmɔ ne din nkyerɛ me. Na mese yo mate. Nti akyire yi ara no, ɔfei de ɔkɔ asɔre a na wastate bisa eh, quotation ɛwale awaleɛ mmienu ntia na obisa mm. ho quotation wɔ asɔre a na obisa obisa wɔ asɔre sɛ ebi mu wale mmienu wɔ bible mu ebi mu wale mmiɛnsa wɔ bible mu mhm. nti eduru baabi no obisa bisa ebi ɔno asɔfo no ayi n'ano sɛ ɔno ɔmo awale ba ɔmo fa nto sɛ ɔmo a ɔmo wale mmienu ne mmiɛnsa no ewie ɔmo sɛn ɛno na ɛsɛ ɔnsua adeɛ mhm. mfa mfiri na nya wale mmienu na ɔbɛwale ne na ɛsɛ ɔma n'adwen ɛkɔ so na ɔse ɛnyɛ ɔno na ɛwale mmienu baa yɛ kɔhyen na ɛyɛ a na ɔɔbusa. Wɔ abere a wote hɔ. Mpakyɛ ae na mese yoo nti na sister bi tɔn oat wɔ yɛ hɔ na ɔne sister no redi nkɔmmɔ sister no sɛ eh, mallam bi ɛyere wakɔfa no ama wasa no yale ama wagye ne yere afiri ne nsam nti na ɔmo di ho nkɔmmɔ ɛna me kunu ka sɛ wɔn na sɛ guy no na ayɛ loose ama ne kunu no agye no ate sɛ me a mawale afie a yɛanwale kɔɔto yi me sɛ metumi wale mmienu nti ɔkaa saa na asɛm no hyee me ɛwɔ sister no anim ba mama sister no anhu sɛ asɛm no ayɛ me ya nti ahemakye yɛda hɔ nom na mprɛ nam sɛ da asɛm a aka no meka sɛ anyɛ me ya a na meboa. Adɛn na ne werɛ fi sɛ wɔbisae do and don't, like and dislike? Wɔ, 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 ne werɛ fi sɛ wɔbisaa yɛ ahyɛaseɛ no, berɛ a wɔhyiaa woɔ no, wɔbisaa wo sɛ, Ɛdeɛ bɛn na wopɛ Mpakyɛ obisaeɛ na paa. ɛyɛ a wɔde ayɛ wo? Mpakyɛ ae. Ɛdeɛn na wompɛ na wɔamfa anyɛ Anyɛ wo? me. Ɛma woka kyerɛɛ no sɛ wompɛ deɛn? Ɔbaa ɛwɔ me ho. Nti saa wokyerɛ neɛ nan. Saa meka kyerɛ sɛ me deɛ m'adeɛ deɛ me ne obi ankyɛ. Me me meka ma no yɛ aware. Sɛ m'adeɛ deɛ me ne obiara nkyɛ. Nti me wo faako no wobɛfa no aka kyerɛ me sɛ ɔwɔ yere a mɛka kyerɛ wo sɛ mempɛ wo. Nti mehu no ɔsɛ ɔni yere, ɔni ba, ɔni ayi no na ɛmaa me nso mete aseɛ na mede m'asɛm ɛto n'anim. Na na wonkae no, na wo refer no berɛ a wɔkaa saa no a, wo, na wonkae no? Mankae no, ɛndeɛ ma mankae no. Yaw no a na ɛwɔ mu na meka kyerɛ sɛ adeɛ na ɔyɛɛ no ayɛ me ya nti ɔno na ɔsan bu nkotodwe sɛ ɔyɛ nkɔmmɔ kɛkɛ na na ɔredi nti sɛ me bo afu a mefa nkyɛ no. Na mese yoo mate. Nti ɛwɔ mu ara na ntɔkwa no asɔre, ɛwɔ mu ara na asan agyae, ɛwɔ mu ara na asɔre na asan agyae nti ne maame baeɛ na ɔse sɛdeɛ asomdwoeɛ bɛba no me kunu mfa gɛɛ ne sika nkɔma no na asomdwoeɛ mmra. Me kunu sɛ ɔnni sika no bi na ɔnya a ɔde bɛakɔma gɛɛ no na mese masew sɛ mode mo ano abɛto mu bi deɛ ɛdeɛ mommɔ sika no mɛyi 30 million no de ama no sɛ ɔmfa ma gɛɛ no na ma gɛɛ no mfrɛ no bio na asomdwoeɛ mmra fie. Me kunu ka kyerɛɛ me kunu ka kyerɛɛ me sɛ me megye sika ɔgye sika wɔ me hɔ a na me mede dan no nti no me me sika deɛ wɔmpɛ nti wɔngye. Nti ɔno abɛfa kwan ara biara so na wapɛ sika no de ama girl no na mesi yoo wate. Still na ano ɔne girl no da so di nkɔmmɔ because ne maame ka kyerɛ no sɛ ma ɔmfrɛ girl no biom sɛ one month a girl no ntra ase one month na ɔmfa ne sika nyɛ dɛn ɛmrɛ no but still na ano ogu so frɛ girl no. Nti ne nua baa a odi n'akyi, ɔne no yɛ too close, ɛka ɛte nkɔmmɔ no sɛ ɔyɛ mmaa asɛm no, ɔyɛ n'adwene sɛ ɔba bɛtu yɛ fo. Nti meda hɔ di na mese dabi, sɛdeɛ ɔne ne nuabaa no teɛ no, ɛdeɛn ɔbɛka ɔbaako a ɔkɔgyee sika no ade akyerɛ, nti ma mentetɛ na menyɛ me ho sɛdeɛ me ɔmenhu wɔn no, na mentie nkɔmmɔ ko a ɔne ne nua no ɛbɛdi. Nti ɛhɔ nom a na ɔde ne nua no kɔtra afikyire na ɔka kyerɛ no sɛ, na wo, ɔbaa bɛn na wakɔgye sika a ɔyere bu afu a adane ntɔkwa no? Nti ɛhɔ na ɔhwɛ n'akyi na ɔhwɛ n'akyi. Ba baabi a metɛ de wanhu me. Na ɔse meka kyerɛ w'aso, manka ankyerɛ w'ano. Hwɛ na wamma afie ante, na ama afie ate a, me ne wo nni no yie. Na yɛn Amalia yi a ɔwɔ yɛn nkyɛn ha yi ara, ne ba baako, ɔde Janet, ne hɔ na mekɔgyee sika no firiiɛ. Nti ɔkaa pɛ na mese papa ɛha ho, na megyina ha yi ara, mate. Twɛn me ɛ, wei deɛ ɛha ho na me. Ɛyɛ maame na ɔyɛ wɔ akyire yi yɛfrɛ no Amalia, ne ba baako no yɛfrɛ no eh, Jane, aka. Na ma ne nuaba no nhwɛ na wama me ante nti sɛ ɔne ne nni ne yie nti ɛhɔ na mepagya me ti na mese papa ɛha ho na menie mate nti na me ho wosowoso na ɔse sɛ wei yɛ wei yɛ sɛ nneɛma nsɛ nti na mepɛ sɛ wobɛte nsɛm no ɔhu sɛ wote kora wontumi nyina ɔhu shock a wo shock ɔhu sɛ wo ho wosowoso electric shock ɔhu sɛ wo ho wosowoso nti ɔno na makuma aka kyerɛ me sɛ mentena ase mentena ase ansa na meka kyerɛ sɛ mentena ase mekɔ amɛlɛ ne hɔ akeka kyerɛ ne sɛ ne ba no a wagye me kun no so wannyaa me kun a mene no ɛnni ne yie Ɛhɔnom ara na me kunu ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ meyɛ barima te sɛ wɔn a, menkɔ Amelia no hɔ na mimmehu suban a wɔwom. Na mise, Saa na woka kyerɛ me? Ɛnnɛ deɛ beeɛ deɛ, saa na woka kyerɛ me? Mate. Monoa maa me beeɛ no. Enti ɛhɔnom ara na mehwɛɛ Amelia no, na ne sticker no, ne nɔmba bɔ ho, na mefrɛɛ Amelia, mese, Amelia, me ne wo mmɛyɛ fine, na biribiara ni a wobɛbisa me, biribiara ni a wobisa me kunu, sɛ na woreka wo ba de no ama me kun. Na ɔsɛ ɔboo asɛm a woka yi deɛ menim ho hwee. Na sɛ Abimelek aka sɛ ɔnim ho hwee a, na woboa na me kun koraa ne bla bɛn aba mu fie hɔ abɛgye fufuo ɛwɔ hɔ pɛn. Nti dɛn na ɛwɔ mu a secret bɛn na ɛwɔ hɔ nom a wonim na ɔsɛ o fufuo no koraa na ɔmbɛgye yɛ me kun amma bi bɛn pɛ ɛna ohuu no nti asɛm no a meka ne deɛ ɔnim ho hwee na mesɛ wonim deɛ ɛna ma memmɔ wɔ ɛ na ɔba Jane ayi 30 million de ama me kun sɛ ɔmfa nkɔtɔ machine ɛna ɔse ah na girl no ɔbaa da bɛn na ɔbɛnyaa 30 million de abɔ bisa nti ɛneɛ me kun ɛna de sika no ama no ɛna ɔhyɛ da fa kwan bi so akasa akyerɛ me sɛ ɛbɛyɛ me hu akyire ante saa nso deɛ ɛna na girl no wia no ɛyɛ nneɛma mmienu na mesɛ ɛneɛ ɔnkasa nkyerɛ ne ba no na deɛ ɔyɛ no m'ani ɛngye ho. Na kyerɛ sɛ Amalia no koraa a wɔbɛboa no ne ne yɛ Ɔne ne yɛ wakye, but nyɛ ne yafunu mu ba. Mpakyɛw daabi, wɔn yɛ bɛyɛ five o sɛ six. Nti sɛ ɛnam sɛ wɔn girls na ɔne wɔn yɛ adwuma no, wɔn nim sɛ me kun ne Blayaw no nti no, ɔhyɛ da ɛde confusion ɛtotototo wɔn ntam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a girls no nyinaa bɛgyae adwuma no. Nti girls no nyinaa gyae adwuma no kɔɔeɛ. Ɛma ɛka ɔno nko ara na mɛla akɔfa nipa foforɔ ɛba nti nipa foforɔ no deɛ ɔmo nim sɛ me kun ne bra no nti no ɔne ne wɔ hɔnom a obiara ntumi nka nkyerɛ me nti na ɔmo gu so yɛ nea ɔmo yɛ na ɔmo gu so nti na ɔne ne namfo odi nkɔmɔ asɛm a me kun bɛka sɛ ee onim sɛ sɛ bɛrima ɔhyɛ kawa koraa ɛma apɛw Nnim sɛ wohyɛ kawa na sɛ deɛ ma no ko ɛko ne ho deɛ nti mehyɛ dɛ yi m'ani sɛ deɛ manteɛ no na mehwɛ ni na mehwɛ ni sɛ din ma osika ne nsa no yɛnhwɛ adeɛ na mehwɛ ni sɛ din yɛnhwɛ baa na ɔbɛtena wo ho ɛhɔ nom ana bla na onim me ne na hyɛ aseɛ no bla bɛn ɔfrɛ bla bɛn sɛ bla bɛn me deɛ mɛwale mmienu gay wei deɛ afia yɛ dɛn mɛwale no aka me ho ɛna bla ne sɛ ɛnya deɛ afia bɛma ɔkwan sɛ wale ɔbaa wei ɛka ho na ɔse gɛɛ no deɛ wate aseɛ na gɛɛ no yɛ fantini na ɔmo deɛ ɔmo pene awaleɛ mmienu so. Oh nyɛ sɛ ɔyɛ mfantini na mmom no wahunu sɛ ne ho wɔ bi kakra. Ne bɔtɔ mu ɛdɛ. Nti girl ne Deɛ deɛ ɔbɛpɛ bia deɛ wasi ne waka kyerɛ no fie. sɛ me mehyia no koraa na mebɔ no soma ma girl no mmom ne nyinaa girl no agye atum Yoo. sɛ meyɛ no hwee ama girl no nka girl no agye atum ɛna bla bɛn sɛ oyii ne mpaboa to hɔ sɛ hyɛ mpaboa no sɛ nka wo na nka yɛde saa mpaboa wei hyɛɛ wo a nka ɛbɛyɛ wo da anaa N'adamfo bɛn no. N'adamfo no ɔno bɛn na ntumi anka nkyerɛ ɔno kɔdii ho nkɔmmɔ kyerɛɛ obi sɛ ɛkwan a bɛrima no de me fa so no ɛyɛ ne yaba sɛdeɛ ɔne me teɛ no ɔka a asɛ ɔtete yɛn ntam nti ɔnka nti nipa no ɔkɔka kyerɛ no ɛyɛɛ nipa no ahi na nipa no bɔɔ me amaneɛ nti mekaa saa asɛm no kyerɛɛ me kunu pɛ na ɔse ɛyɛ bɛn na ɛka kyerɛɛ wo because bɛn na mene ne too nkyea sɛ mɛwale girl no nti ɛfiri hɔnom na ɔne bla no ayɛ aka ɔne bla no ɛyɛ aka wɔ ho nti ɛkɔba na ɛkɔba na ɛkɔba saa ne nyinaa ntwa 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 week yɛɛ yi week yɛɛ yi na wɔtwe yɛɛ yi ɛno koraa deɛ baako sɛ deɛ ɔhɔ no ɔbaa na mene ne da hɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ne kwan dɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔfa meto yei ae Ɛna me se ah. Wɔse ne koa ndɔ so ɔpɛ sɛ ɔfa me to. Ɛna me se ah. Ah. Adɛ spirit bi na ɛpɛ sɛ ewura wo anaa sɛ ɛdɛn na ɛkɔ so. Ɛna ɔse ɔhwɛ pono ɛna ohun sɛ ɔmo yɛ saa ade no. Sɛ na ɛyɛ girl no ne ne kɔdaayɛ. Ɛna girl no maa ne fa nto ama ne kɔdii ho nkɔmmɔ kyerɛ n'adamfa no sɛ sɛ onim sɛ ɔne ɔbaa da na afa ne to a ɛyɛ dɛ saa. Ɛna menyi saa style no bi ma no. Wo ne ɔbaa kɔda na wofa wo sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ ado. Wodi ne tiri mu a, wɔnim sɛ ɛdɛ saa. Ɛna me menyɛ style no bi mma no. Enti ɔno bae na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔfa ɔdi wo tiri mu. Nti ɔpɛ sɛ ɔnhwɛ sɛ ebia taste na ɔkɔnyaa wɔ girl no hɔ no. Bɛrima no sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔne me da wɔ me to. Agya w'adwola. Wa wɔfa wo to. Mpakyɛ ae. Na wɔne wo tenaeɛ no wafa wo to da? Mpakyɛ daabi. Saa berɛ no ɔka hɛ wo bɛ hɛ ɛ. Wɔbɛyɛ ahwɛyie papapapapapa sɛ wakɔ akɔfa baa bonsam, the devil woman, na wɔde bon ɛy wɔde honhom fi bi adua ne mu. Paapa, monyɛ ahwɛyie o. Wate na nyɛ tokuro biara na ɛwura mu. Wɔbɛɛ bia ne honhom a ɛte ne soɔ. Adɛn na mo adwene wɔ wiase a mobaayɛ saa? Wɔbɛɛ bia ne honhom a ɛte ne mu. Ɔbaa bia ne honhom a ɛte ne mu. Paapa, wakɔ akɔfa ɔbaa to bɛfa ɔyere to. W'adwuma na asɛe awie. Wo sikasɛm na aba fam awie. Yɛtu fo. Yɛmmɔɔ dua. Ɛno bi na meka kae ne nuabaa no sɛ mabɔ ne dua. Yɛbɔɔ ne dua. Adeɛ na mo so Wɔka wɔn sɛ ɛyɛ meyɛ a a wɔn sɛ mokyiri mebɔ nokorɛ dua bɔ. nokorɛ kasa. Na me mepɛ nnuaborɛ dodo. Wɔne na n'abrɛ. Wɔnim kwan a ɔfaa Taifa so ne ne obiara brɛ nni yɛ. me. Taifa Enti obiara ɛbɛyɛ nni ne me. ya sɛ obi de ne honhom fi ɛbɛba abɛsɛe sika no. Na wɔka na sɛ me me mente asɛm yi. Nso wɔnka nkyerɛ me sɛ ne nua baa, ɔkɔkaa bi koraa ma ne nua baa kaa kyerɛ no sɛ ɔbɔ nnua nso, ɛno ara na meka yi, ɛno ara na meka yi. Ɛnyɛ ma w'awieyɛ mma mmɛka nkyerɛ wo yere sɛ ɔna ɛyɛ bad luck. Ɛnyɛ mma w'awieyɛ mma w'adwuma nyinaa mmɛsɛe, ɛmma w'abusuafoɔ mfa w'ani mmɛsoɛ wɔ baa wei so sɛ wɔno na aboro wo nnua anaa wakɛse woɔ ama w'adwuma asɛe no, wɔn nim yɔ. Nti ɔkaa saa wiei na mampere no ɔse ɔbɛka Wɔbɛfa ato. ɔbɛka nokorɛ bi akyerɛ me ɛna mese nokorɛ bɛn ɛna ɔse ohuu girl no ɛna ohuu sɛ ɔpɛ girl no nti ɔkɔɔ abusa wɔ baabi sɛ ɔkɔhwɛ girl no hyɛ binom sɛ ɔware girl no a ɛbɛyɛ yie a na nipa no a ɔkɔɔ ne hɔ abusa no ni ka kyerɛ no sɛ me me luck no a ekura me no yɛ 70% ɛna girl no deɛ yɛ 30% nti sɛ obetumi aware girl no aka ho deɛ agye me me ma kwan na ɔware girl no ɛka ho na mamma kwan deɛ a ɛnyɛ adeɛ a obetumi aware girl no aka me ho nti ɔpa me kyɛw a mempene so na me ɔnwale girl no nka me ho na mese me ɛnyɛ adeɛ a mɛpene so nnɛ apene so kyena because maka kyerɛ ne sɛ m'adeɛ deɛ me ne obi ɛnkyɛ Ahyɛse a obisa wa na nti aka mempene nnɛ nkontumi a na ɛmpene wɔ kyena sɛ nkohwɛ ne ho. nti wɔ hɔnom na yɛasɔre ba baako frɛ me na ɔse ah Jane wo kun abɛkɔmpleni sɛ ne yiedie wɔ hɔ na wo nso wompɛ sɛ ne yiedie bɛba mu na mese ah yiedie bɛn a ɛna ɔse me ara mennim na mese ɛneɛ saa adeɛ no mekyerɛ mu akyerɛ no Yiedie nye sɛ ɔpɛ sɛ mempene no ɔnware ɔbaa baako nka me ho na ne yiedie no na ɔsɛ aah nti wei nti na ɔbɛkaeɛ wei deɛ mpene na mesɛ nyɛ adeɛ koraa me koraa no mɛpene nti mekɛɛ sɛ mempene no ɛna ne nyinaa to twaeɛ na ɔtwe yɛe ɛna ɔkra me sɛ ɔbɛyɛ adeɛ wɔ Kumase na mesi yom atɔ sɛ ɔne ne sɔfoɔ bi bɛyɛ adeɛ Nti. Wɔkɔdi turumu ne sɔfoɔ asa akɔyɛ adeɛ. Nti ma ɔnom ara na Ɛnyɛ ɔse o, nwanwa, ɔmo yɛ sɔfoɔ adeɛ no nyinaa wieɛ ne no, kura di turumu. ɔmo san kɔ baabi foforɔ, nti baabi a ɔkɔ nyinaa na ɔne me yɛ video call na wayɛ video akyerɛ me, mese yoo mate. Ɔse medi bɛyɛ one week na mese yoo mate. Nti week no soeɛ na ɔbaeɛ no, ɛna ɔse sɔfo no ama no akwankyerɛ sɛ ɔnyɛ wɔ adwuma mu, nti ɔkɔyɛ aba. Ɛna mese yoo. Nti first day na ɔkɔyɛɛ no, ɔbɛduru anadwo bɛyɛ 8 na me, na mayɛ nkate kwan, ɛna memaa no bi nomee. Ɔnomeeɛ, mesɔre na ɔte akonnwa mu, ei Afia, ɛna mese adɛn? Nkatekwan no a ɔde maa me no, manne saa sɛ bi m'anim a, mawora ne saa. Ɛna mese, ah, nkatekwan me ne nkwadaa yi nyinaa yɛadi bi, yɛdidii banku. Obiara anwora ne, na ɛba dɛn na wo nko ara, wɔn, ae, makɔtɔ ngo koraa anom. Ɛna mese, ah, Ɛda adwen ɛna ade ahyɛ otintim sani wodi obi ma no sɛ sɛ wonwe bɔne na wotirim yɛ fan a yɛto aduro koraa no a ɛnka na mesɛne saa voice mail no ɛde me maa no. Nti adeɛ kyeeɛ no na mefrɛ nua baa ka kyerɛ no sɛ asɛm sɛ na ne nua no aka no ayɛ me yɛ nti ɔkɔ adwuma ɔka kyerɛ me sɛ meyɛ aduane a ma menya ne bi na ɔma ntɛm na mesi yoo mate. Nti ebi wɔ ɔba bɛdu fie 11 10 10:30 saa one week ɛna mese nti akwankyerɛ no nyɛ wie ɔse daabi na mese ɛnɛ mɛfrɛ papa no na ɔnim sɛ mewɔ papa no na ɔno ato maa me sɛ sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛyɛ ampa mefrɛ papa no nyɛ dɛn ɛmusa nso ɔnim sɛ ɔka saa ɛnyɛ adeɛ a na mefrɛ papa na mese papa wei dɛ mpaakyɛ o wo ne me wura kɔɔyɛ no ɔse wo maa no akwankyerɛ nanso ɔnyɛ wɔ adwuma na ɔse o daabi mese ɔnyɛ wɔ fie fie o ɛhe o baabi ɔbɛtumi ayɛ na mese wakɔ adwuma mu one week sɛ ɔso ɔnyɛ akwankyerɛ na ɔse ɛnte saa na kyerɛ sɛ ɔne girl no ɛna ɛkɔ hyia ɛna saa according to no nso no Amelia no sɛ Amelia no kyɛ na ɔtɔ ɔnyɛ kwan ne girl no ntwi so nti wayɛ ama Amelia pam girl no ɛna ɔbɛgye 50 million wɔ me hɔ sɛ ɔde kɔtɔ adeɛ. Na den na wo nso adɛn ne vulcanizer adwuma no na asɛe anaa? Ɛna ɔbobɔɔ hɔ bosea bebrebe saa no. Sɛ ɔdi kan ka kyerɛ ɛyi n'adamfo sɛ mimi sɛdeɛ mimi yɛ fɔso no mimi nyɛ sika a mi mu no nti ɔma mi nyɛ sika na mi nim sɛ wadi saa nkɔmɔ no. Nti sɛ mi sika 50 million a mede ma mi nim sɛ sɛ ɔno na ɔde kɔ han dan ama girl no na ɔne girl no tim na otumi kɔ hɔ ah. Sɛ ɛnna mi nti mi flɛ girl no. Ah. Me frɛ girl no wɔ phone so na me sɛ Adwoa ɛdan de paa na wogye afiri me nkyɛn bɛrima no a ɔne ne te maka kyerɛ wo sɛ twe wo ho yɛ dɛn afiri ne ho still woda so ɛne ne hɔ nti bɛrima no sɛ kyenkyere akyɛ ɔbɛwale waka me ho nti sɛ mate aseɛ ee sister wate aseɛ ee ɛne ɛneɛ wayɛ ade paa ɛneɛ me kura mafiri amɛlia hɔ na mepɛ sɛ mentie sɛ ɔbaa no mepatwa wonya ɔbaa no me ne ne kasa da biara ɔka kyerɛ ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ Ɔno deɛ, nkitahodi a akɔ so wɔ ɔne me kun ntam no, ɔntumi nnyae me kun. Nti mɛpene a, mempene ma no mɛyɛ second wife. Ɔbaa no nya akokoɔduro ka kyerɛ wo. Wo se yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Janet Aka. Janet Aka. Ba ne din de Adwoa, ne din de Adwoa. Janet Aka, yɛfrɛ wo Adwoa, worehwɛ. Sister. Ne bla mu nyinaa ba mu sɛ ɔnnyae, ɔse ɔnnyae. Oh, sister. Hwɛ, me, me, kyerɛ sɛ me ho kora wosowoso. Wo, wo, hɛ. Ɔse ntitahodi a akɔ so wɔ ɔne me kun ntam no ɔntumi nnyaa ne ma no nti mempene na ɔmmɛyɛ second wife. Aw, yee, Jesus, Awurade Nyankopɔn a. Wanya akokoduro. Nti meyɛ na me kun, meka kyerɛ no sɛ, sɛ me kun ka kyerɛ me. Ɔyɛ no a mete soɔ no nti mentumi nka asɛm. Asɛm a me kun ka kyerɛ no sɛ mamfrɛ no anka ɔbɛka sɛ wansoma me sɛ menkɔ nkɔfrɛ girl no. Wansoma wo ampa. Ɛɛ, wansoma me sɛ Na mmom nkɔfrɛ ɔno ne no. kɔfa bae. Ok, ma menkɔ ahoma no so. Wei ɔyɛ anonymous, yɛmmɔ ne din. Eh, mepakyɛw ma ehm, mema wo aha. Mepakyew o, na wose wonim asɛm yi mu kakra, mmɔ wo din nka baabi a wokasa firi. Deɛ wonim no, ka kyerɛ yɛn. Eh, me nso so mewɔ Taifa. Girl yi yɛ girl bi a me me baa Taifa almost bɛyɛ sɛ 9 years. Ɛhɛn, ɔ 9 years ni. Girl no ne ne kunu bra na me edu baabi koraa no a metumi kɔgyina hɔ hwɛ girl wei ɔn. Taya adwuma a girl wei bɛyɛ no, ɛnyɛ adwuma ketewa. Wokɔ no oyi tae, pɔmpe tae, ɛyɛ mobile money. Ɔn, nti girl wei ne koraa no mehwɛ no koraa no a asɛ obi a menim no, asɛ obi a menim no. Meda hɔ na mehwɛ ade no ara. Nti ɔka bɔ girl no a mesɛ, ei, ɛyɛ nipa wei a. Because nea ɛyɛ me nwanwa sɛ sɛ ɛyɛ a ɔne ne kunu abɛtena hɔ a ɔreka no because sɛdeɛ wɔyɛ adwumaden paa ma ne kunu no madam nyame ɔhata so na ɛyɛ nipa dansini yɛka sɛ sɛ woanhu a yɛka a wonyi ni te sɛ woa wode w'ani hu sɛdeɛ yɛka yi ansa na woahu sɛ asɛm na yɛka no ɛyɛ nokorɛ adwumaden a ɔyɛ no menim no very very well. Menim no paa, ɛnyɛ agorɔ. Ɛnyɛ nnɛ na ɛnyɛ Nyɛ kyena. obi Woba na no aka adwuma akyerɛ wɔ bea. w'ani tua. Ɛdeɛn na ɛyɛ a wohunu sɛ wɔreyɛ ɔbaa besia wɔreyɛ? Oyi, mese wɔtu tae, ɛyɛ bɔgnaza, pɔmpe tae, ɛyɛ mobile money. Ɛnyɛ obi na aka akyerɛ me, mea m'ani, m'ani sei, mea mede m'ani. Yes, ɔyɛ adwumaden. Adwuma a ɛyɛ sɛ nka ɛɛ bɛrima nyɛ no, ɔbaa besia no na ɔyɛ. Mea mede m'ani. Wo a wode Enti me w'ani mehwɛ ahu no, no, meda ase, asɛ obi a ɔka meda sɛ ase Taifa, paa, Nyame Taifa, nhyira wo Taifa, Taifa, na menhu nipa paa korɔ. sɛ woaka nokorɛ. Wo nokorɛdie nti, Onyame bɛma akwatenten na ɔde wo bɛduru Oh, akyire. Ayi, wo, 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 wɔtee yɛ? Ababaawa no, hwan hwan aka? Janet aka, Adwoa, wotee? Ɛyɛ wo a nka wobɛtumi atena ho. Ɛyɛ wo a nka wobɛtumi atena ho. Bɛrima no se mewɔ asthma. Bɛrima no se ɛtɛ si m'ani so. Wɔhuu no no na wanyɛ adwuma. Wɔhuu no akyire yi ansa na bɛrima no kɔdi mate. Wɔdede ne sa wɔ hɛ wo wo maame ntu wo fo ahunu. Sister wo gyegye nnome na de aba abɛgu wo ho soɔ. Taifafoɔ frɛfrɛ Taifafoɔ mebɛtwa so koraa no mafa kɔɔso no ɛkyerɛ no matoa so mebɛtwa so no mama no hotel ada kyerɛ no matoa so na mefa Taifafoɔ kɔɔso. Bɛmi ko ka kyerɛ me sɛ ɔno na de ne ho na ɔsɛ ɔbɛwale kakra ma me ɔno na de ne ho ɛna ɔsɛ ɔbɛwale mmienu a me haw paa ɛne sɛe Na mese saa, Tamar na yɛ brɛ no deɛ, wanka nkyerɛ me sɛ ɔbɛware mmienu, na na mmom no, ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔbɛware mmienu deɛ a, mepa no kyɛw, sɛ ɔde ma yɛ adwuma abrɛ, me fi nna yɛ me yam, ntumi nyɛ adwuma de, nti wo deɛ ɔmma me deɛ makoma bɛtɔ me yam, na de ɔnna me kwae, na ɔnwale gɛɛ no, na mefa gɛɛ no mma no. Wo kuru se wo wo wo. Abɛwura deɛ ɔse me ho yɛ ne tan. Wɔse deɛ. Ɔse me ho yɛ ne tan. Na me wɔn sɛ me ne ne ko no na me ho yɛ ne tan mɔɔ. Wɔn sɛ me ne ne ko no na me ho yɛ ne tan mɔɔ. Me me mo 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 nhwehwɛ phone ne ma me. Eh? Na wɔse sese wo ho yɛ ne tan. Mese me ho yɛ ne tan. Na obi a ma wo fɔɔ no. Bɔn wine kura mpo no advantage o sɛ dɛn dɛn na bɔn ayi. Ɔsi deɛn? Advantage bɔn bɔn fɔɔ no ɛɛ bɔn wine kura ni saa ayi no na mi ama wo tere awo fɔɔ. Ah tere ne fɔɔ no wo ne na wo yɛ anaasɛ wo wɔ tere ne fɔɔ no ansa na. Me wo baako wɔ baabi na me na bɛ wo tere. Ahaa eti saa tere no a wɔka no nyɛ wo ne ne ba. Ɛɛ nti ɔba kyerɛ sɛ sɛ mi mi gya ɔne mi gya yɛ a. Hwan na bɛrima bɛn na ɛbɛfa ɔbaa a wawo mmiɛnsa ato ne ho Wo so? ne ne mma yɛ mmiɛnsa anka ɛte sɛ anka asɛm a mɛka akyerɛ no TV soɔ no, menim sɛ wɔhwɛ. Menim sɛ wɔhwɛ na me ɛtɔ da a yɛ a na me yawdeɛ nie sɛ obi firi abusua mu, ɔbaa kɔ kɔ ware bɛrima wɔ abusua mu na ɛduru baabi na bɛrima no redi nsɛmfo a, ɛyɛ a na ɛden sɛ n'abusuafoɔ bɛsekyere aka nokorɛ adi akyerɛ barima no. Ahyɛseɛ no, wɔn bɛka but ɛduru baabi na barima no ka sɛ deɛ ɔbɛyɛ ara na ɔbɛyɛ na ɔbɛgyae ne bra ama no. But sɛ ɔbaa no nnim na wɔkɔ fight seesei a na abusua no na aha adwen ɛna aha adwen. Ɛnso berɛ a na wɔnni hwee no, ɛberɛ a na wɔ wɔ wɔnyɛ adwuma no, wɔbi ama no sika ama no anyɛ anyɛ adwuma. Ɛhɛn. Yɛnkɔ. Hello. Hello. Bɛma na mpakyɛw asɛm no a yɛka no wonim ho bi? Me pakyɛw aane menim ho bi paa. Ka deɛ wonim kyerɛ me. Ɔbaa pepa w'anim nsuo wate nyame bɛko ama wo. Hwɛ yɛ a na ɛɛ eh, at times yɛka sɛ mmarima wugya mmaa mmarima wugya mmaa mmarima wugya mmaa mmarima sɛbi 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 nneɛma nketenkete sei ɛna meyɛ wugya mmaa no na wakɔ na ababaawa wi paa wɔbɔ jack atu tae a wogyina hɔ a bɛrima ho te sɛ ɛn wɔyɛ na nnipa saa bɛgyina mobile money ho na wɔgya ha na wɔsaa kɔ ha ofiri ha na wɔsaa ba na bɛrima wɔanhwɛ berɛ a wo ne ababaawa wei abrɛ na wakɔhu obi sɛ mato me yere ne mma agu ɛkɔware foforɔ ɛna ababaawa no sɛ wɔba no ɛno mmea bɛba no soɔ no yɛn a ɛwɔ nkyɛn nyinaa yɛ suma no ɛmono mmea bɛba no so no ɛbɛboro no so sɛ wɔtie a na sɛ wɔnyɛ nipa a wɔma ntu no fo a yɛyɛ ɛwɔ nkyɛn koraa no yɛbɛbɔ yɛbɛbɔ mpa yɛ ɛde no mmea gu no so ɛnkɔ yɛ da bɛrima wotu taa sɛ pa na wote so na ɔbɛyɛ abɛgye no na wɔyɛ adwembɔne ne suban bɔne bɛn no dɛdɛ dɛdɛ biara no mmaa no ntie mmarima no adɛn na wɔsɛ mo yɛ saa a yɛ a monkae berɛ a ɛnɛ deɛ wo yere no twintwam nti wokɔhu deɛ ayi ɛnɛ deɛ ɔka kyerɛ sɛ ne ho atae ɛnɛ deɛ ɔka kyerɛ sɛ ne ho nyɛ fɛ me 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 da ase paa nyame nhyira wo wei nyɛ phone calls ne ɛfa wei a wɔn a wɔn wɔ taifa na wɔn nim abrabɔ no ahyɛseɛ wɔ bɛɛ yi ne bɛɛma no firi yɛ wɔ baabesi ɔyɛ vulcanizer wɔtu tae wɔpɔmpe wɔtwi kaa kɔba Obi ba a na wagyae na wakɔyɛ sese wɔse ne mfe watu tae yɛtu tae etu tae ma ne mfe nyinaa yɛ ne ya wowie abɛka akyerɛ no sɛ ne ho ɛtan Ne ho nyɛ akɔnnɔ. Hwan na ɛmaa ne ho yɛɛ tan ne ho nyɛ akɔnnɔ? Wonya sika a na wode akɔ akɔma Adwoa. Wonya sika a na wode akɔ akɔma Janet Aka. Na wo, ɔbaa, tena hɔ, na deɛ ɛba no wontumi nsoa. Worebɛgye. Woanya akokoɔduro. Na saa berɛ no a na ɛtɛ, ɛtɛ, mmarima nyinaa na ɛdome woɔ no. Mmarima na ɛdome woɔ no. Yɛmfaa phone calls o. Wei nyɛ serial callers na ɛfrɛ. Wei yɛ wɔn a wɔte pɔ mu hɔ yɛ a wɔn nim wo barima yi na wɔn nim wo ɔbaa yi, wɔn na ɛfrɛfrɛ no. Na wo tena hɔ. Wo deɛ tena hɔ. Wo barima no nso tena hɔ keka ɛkeka asɛmfo so abusuafoɔ ntumi nka nkyerɛ wo a, yɛbɛka akyerɛ wo wɔ afidie yi so. Wobɛdi ne turum. Wo ne no tra yɛ. Wei ka wo a nkwadaa mmiɛnsa. Wodi ne turum na de wo nkwadaa mmiɛnsa no. Yɛdi wɔ baa tiri mu na ɔde awo wakɔ ama the devil woman ama wadi ne tiri mu a wode bɛdi wo yere tiri mu. Nyame fa bɔ ne nkyɛ wo. Nyame wɔmfa bɔ ne nkyɛ wo. Moadidi ma abonsamfoɔ ama sesei yɛnhu nea ɛha moɔ no. Yɛde nneɛma wurawura yɛase na moakɔdi. Yɛde nneɛma wurawura mo anum na moakɔtafere tafere. Menhu nea menkeka koraa nkyerɛ mo afidie yi so nnɛ da yi. Me bo fuw afuo. Na menya sɛ ɔyɛ me nua bɛrima. Wo wo sɛ woyɛ me nua bɛrima a wahunu. Ma menka kyɛ wo deɛ wo deɛ bɛba abɛto nkran hɔ. Yabu adu sɛ woyɛ me nua bɛrima a ka wo se nyinaa tutu. Samɛnsi wahu. Paapa me bo afu.